was say, 1 year hine. What son was say? Nano now came in Nana, the Kodasi, Motum for any other accident, and the end here back. Yeah. I don't know. Because I aha, any man saying. Into the say, oh, cassette. Who says in for an after this one? I want to mention. One of them said, I can't drama. It's a concept. And Chelsea. Now, sub you, an infant and a mother down. Was in the dark. Sapphire of Faso, it is the first one. And then the panel. MC is so, or Tretta, or describe on the set, Offinsohene. Why only himself, one of Offinsohene. Until the apostle, dear, if I afforded the union said, and I can not to toss me. And now, I have to on the apple side of the new society of two forces of the name 2 4 on him what is a minute. That's a minute for my chance. I put such in that I'm not going to say, it's on my name. This will be said, but to the fee, more idea. I'll put my crackers only 2 4. That's what they are. I won't come in. Indeed, as I was a beer, best of a bar, and I said, go from me flap, I go check, and I did a course of Offinso, and I remember Offinso, and I did say, we are never myself. And never myself. Said, the same point to me, everybody, in our time. And yet, Yamen Chadia. Fear me as an idea of war, a magnificent. Yamen Chadia, Bayer Busumi and Sunny, and your mind. Damn the bin no mad when a year one said. So, Wahima and you what? We are here in ye. There was saying now your tear was here and said, Umpo, or 2 for Asantehene, or your kingmaker, or your number 1 king maker. Or him, my dear, what you man said. Ube nominate Obi from Ube nominating Ube Yinisa Abusuapanyin way may you know, and Tim Penny for more said of Pataso obeying in one. We need ya, or him, my Juma Asa. We need penny ya, or him, my Juma Asa. I feel na king makers in. That's what 2 for say, any palm would not ban. Mene no besom Asante man. Mene no Asante man so a enye ye. Kofa foforo bra. Baako. Kofa foforo bra. Ye no, kofa foforo bra. Yes sir. Enti misramo. Imam fatu hungi Offinso ya. Kofodia. Nana Amoako Poku. Kwakwaboa Wahim Opanyin no any Kofodia penning for any penning for egina ye penny friend do and the Kofodia dicro as they say the way you are Ebano. Yadin brand and now we are fair and daughter's millionaire pen was a Bama way ni papa the milk court. It is a gentleman beside them, the second Kofodia in here. Any Satam no na Offinsohene ya vacant the second. No, ya kimika. Why kimika? What's one pen? And Pinian Passos were made. And this was him nominate will be. That's when you are chrono a bassa or 2 force mean to million and some. From Ra. One of them, and to be strong.
yenya nana Jamana can tell to sum you know your mind you know ko start the otumfo ya dinner ti ya nyina kwada otumfo ne asante ma se fe asembia ni hobi said na nana ni faka ya no me dia ya na mtete ne ma bi me hu say ya concert because obia wo fia wo je wa hine wo my home is my palace. My home is my kingdom. What do you call Krama Bantana, Pamono, no can be amo. Click, run fear up there. No done any help. It is a go bit in fear, and the kingdom, any fear. Allow him. And the master said, I send bien if you man, a fat or any noya one. Minty will be so I say, one penal, and as will be so I say, but I minty. Yakini ebakope nana dwamena akenta otosu mienu ebe masipi ya utumfo ka asemo a yesa dane na dwamena akenta Offinso ahemfo edikurufo yina yisai suachire utumfo ho usai so utumfo ya na dwamena akenta otosu mienu Offinso north and south no yeni wo hin bia ka na dwamna kan do toso mu enti se keke obepina ni ya on pen ba bi ntina na ade ya me san da bi no ha mkesi pa ne se amsi ye bosse udi kodu agodi na ebe bo na pese wo se na enti me dia me masa me kan se reja commander wonti asem bi nem code the security say Offinso nye o man kitwa ya otumfo asini hene ya Offinso konyansofo nyina gina na atum oso miensani ya Offinso man hene na nipa bi ya reche timi dem beze mo so te se we nya politics o on pese Offinso man mo ana ya about 12 million wo yo mema obi a be mo the percent regional commander and national security almost what is said. The Offinso air cost on KK Sapon on your Offinso mine. O near Community and a community bench in Bam United and Papa Offinso so free as a mobile seeder. 8 year month, Offinso mine, Santa mine, Ghana, my reason for social media forms so to say. Ye otumfo odina odi amoye ne na dwamna kan to so you know bia won say ye ba ye fi say na dwamna kan e bi so a kire Offinso man na Offinso man so a kire fi ha se ko so a kire se ko so ya ye na ye di na ko so ye ba ye no ye hu say ye wura kan asem bi na santimem ho bie no obetimi ni ye wura atwetwen Nkwani sabi okasi awo Asantehene ha onu okasa mi se no se ye ba ye no na mese wa nya ko asabi wa hima dada otumfo ka asabi kire yeso ye ba ye ma ye hu se ye ni hima se de oka kire na dwamna kente se wo ba no amfa wo hima bi ama wo ba obi anka ho na oka na bebo mu kire le se ye ba ye wure so yeso bi sina komia na maame no kan yie mu a ko ba ye no kra no kan papa mu kra na ka ye wura kra no kan sa asem se ke ye ye nua ye papa anase ye ya de nyina ye si na dwamna kente ko ba ye no ko betimi aba no nchen abeka bibi abechia no anase bi etisa dabi se so no wasi ne bo se wotumfo me ye de san ene se bi pompons anase o de afra behia wa na wa nkwa na asem ka hie eno ho na ma ye wura so gina so a wo de tumi kan sa asem Oba ye be busumi mienu ntem ade a wo ye krom ha no enye ye ni so ani sai akofa keke sapon en wode na kotena ne fie se panyimfo bi na ye ba ye be sere sentrofo se mo ma sa asem we e ma mansa nyina hu se panyimfo no a wo mo ho nya fesofo panyimfo akofi fa nipa bi na busuafo bi e na abegu ne fie na ade a wo ye no so se be nya ahimfie ha no wo ye sa no ma no
ɛyɛ wɔn ankasa ne fie ɛna wɔredi saa adwuma no ɛno na ɛma yɛhunu sɛ yɛ bambɔ no a yɛwɔ ha sei no ɛmmoa yɛn na sɛ obi yɛ ne ho sɛ wɔyɛ wɔhene na wɔnyɛ wɔhene a ɛde ade na ɛsɛ sɛntwerɛfoɔ anaasɛ police anaasɛ deɛ na wɔhɛ sɛ moyɛ no ɛsɛ yɛkyi nipa no ɛnam sɛ ɛno ɛntumi nkɔ soɔ ɛna ɛma nana mɛ sɛ wɔanya ako dadaa no ɔpɛso ma dadaa no ɔyɛ deɛ ɔyɛ yɛso nana no so yɛso yɛsiga si sɛ kɛba sɛ yɛde ntɔkwa ɛɛba deɛ a kɛbɛtumi de ntɔkwa ahyia wɔ mu nanso so kuro no ebutu a hwanti na ebutu na nana dwamra kɛntɛn ɛno nti ɛna amanfoɔ bɛbɔ ne sɛ ɔbaayɛ ɛna sei ni sei na ɛkɔ soɔ ɛno nti na yɛn nyinaa yɛaka sɛ yɛde yɛhwɛ kwan a yɛn nyinaa yɛbɛfa soɔ na yɛama kurom ha adwoɔ nti na ama kurom ha adwoɔ yɛwɔ mmarima a wɔn bɛtumi ayɛ dɛ yɛma yɛso yɛmpɛ sɛ yɛbɛgu yɛwura ɔte kɔkɔɔ sɛ anim ase sɛdeɛ ɔyɛ ma yɛn sɛbi koraa no yɛmmɔ ne ho ban anaasɛ yɛso yɛbɔ ne ho ban paa obia ntumi mfa ne nsa ɛna ahemfia so obia ne hɔ a wɔtumi asi a sɛ ɔbɛyɛ biribi ɛbaeɛ so n'abusuafoɔ no akɔ hɔ ɛkɔma ɔhema no so te sɛ wɔn na de ne baeɛ na sɛ yɛhuu sɛ adehyeɛ no ɔnka ho a wɔn soso ayi yɛn nsa afiri aseɛ ama asese no wɔn soso ɛnam wɔn so ama asese wɔn akonnwa abɔ wɔn bi a wɔn so ahu sɛ wɔn so ɔnka ho ɛno na Offinsoman ɛnɛ yɛhyia sɛ yɛde yɛhyia sɛ yɛyɛ traditional council meeting ɛna mo nsɛntwerɛfoɔ mo baeɛ ɛna yɛ sɛ mo so mo bisa sɛ deɛ ɛkɔ soɔ no ɛte sɛ biribiara ni hɔ a ɛkɔ so a ɛyi ehu sɛ biribiara nkɔ so a ɛyi ehu deɛ ɔyɛ nyinaa yɛde anim sɛ ade ketewa bi na ɔyɛ sɛ ba sɛ yɛ so ne mu a yɛbɛtumi asom nanso yɛmpɛ sɛ dede deɛ yɛwura ka kyerɛ no wɔmpɛ sɛ ɔde dede ba no ɛno nti na ama sesei no yɛayɛ din a yɛhwɛ no na deɛ ɛwɔ aso sesei no nana dwamra ne yɛnim ɛfiri nkaw kɔpem akoma da afra so na ɔwɔ hene baako pɛ ɔne hwan ɔne nana dwamra kɛta ɔtɔ so Offinsoman sesei no deɛ ɛbɛhu yɛpɛ sɛ yɛyɛ ade sɛ yɛdeɛ yɛde nsɛm ɛbɛma sɛbi apolisifoɔ bɔ ha ɛne MC yɛwɔ ha wɔn na hwɛ bambɔ ɛkuro so si yɛka na amaka deɛ a ɛsɛ duru ebunum a ɛbɛma regional minister ne police commander wɔwɔ Kumasi anaasɛ region so aso ate yɛkɔ so yi asɛ na sɛ saa ampapa no ɔyɛ saa nɔɔma sɛ ɔka woso yɛ de hyikan paa deɛ a ka wonyɛ saa ɛnam sɛ ɔnyɛ de hyikan no nti no ɛna ɛma no yɛ saa nti yɛbɛsrɛ sɛ baabi yɛbɛkɔ biara nnipa gye twi ne yɛaba na no yɛkɔɔ baabi yɛkɔbɔ dwa bi wɔ baabi nnipa ɛba hɔ nyɛ nnipa ketewa because wɔn nim sɛ ɔhene baako pɛ wɔn a na fa kaa ne yɛkɔ sɛ nnipa ɛne yɛde akɔ sɛbe heke sapɔ ne fie hɔ na Offinsofoɔ deɛ wɔn nim sɛ ɛwɔ ɔhene baako pɛ ɛna wakɔ sɛ saa sɛbe isirimufoɔ bi aka wɔn ho ɛna wɔn yɛ ntɔsɛm na kɛkɛ ɔdonko deɛ a ɛna nkahafoɔ no bi so koraa so pɛ sɛ wɔn no yɛ dɛ ɛso de si ani nanso so nana dwamra kɛntɛ wɔanya aka sɛ ɔmpɛ basabasa ɛwɔ ne kurom nti ɛna ɛyɛ di na deɛ ɛsɛ yɛ ko biara ma no biara sɛdeɛ yɛwura ka yɛkɔ yɛka n'akyi sɛ ntuma kɔ mi da ka kyerɛ wɔ yana ɛha ahwene kakra na sɛbi yɛada yɛso yɛn agu abɔnten sɛbi wɔn a wɔbɔ yɛn ho ban no na sɛbi sɛ yɛbɛka biribi kyerɛ mu na mo se yɛbɛyɛ ho adwuma na yɛmfa sɛbi asogyafoɔ a mmɛmu deɛ a na kyerɛ sɛ yɛkɔ anase yɛbaeɛ ɛno na nananom na wɔn ɛka biribi fa apolisifoɔ ho no sɛ baa yɛ na ano yɛkɔda otumfoɔ ase yɛhunu sɛ moto bɛɛ wɔ bɛɛ 50 egu ayɛ wiene ɛwɔ kuro yi mu yɛkɔ no ɔmo yɛ saa deɛ no yɛmu sɛ yɛho sɛ ɔmo tumi kye baako po sɛbi yɛhu enim sɛ sɛbi obiara bɛyɛ demonstration na sɛ wɔkɔgye pass wɔ polisifoɔ 5 days time ansana sɛbi ɔmo tumi ayɛ yɛmu sɛ yɛho sɛ saa nipa no ɔmo yɛ saa deɛ no ɔmo bɛgye pass anaasɛ ɔmo bɛgye yɛ yɛ a ɔmo tumi akyi mu baako na sɛ mímí kɔkɔ wi afia mi gyina ha yi ɛna mi kɔ yɛ saa nɔɔma na yɛbɛkyi mi anaasɛ yɛbɛgya ɛno na mi pɛ sɛ mi busa yɛdeɛ yɛnim sɛ apolisifoɔ no sɛ mu ba ɛbɛboa yɛ anaasɛ ɔmo bɛ bi ba bɛka ho na ama bi ato yɛ a yɛdeɛ yɛnim nakɛntɛ de mu no deɛ nana gya ase ɛka na bibi ka ho sɛ ɛntumi mhwɛ sɛ sɛ obi nkyerɛ ne fa baabi sɛ ɛyɛ ne fie nti kan sɛ bɛɛ dansan Gloria frɛ Trasa Council lawyer Franklin ne ebusa no advice sɛ yɛnkɔgye permit ɛmfiri junction of the free court na mu kyekye mu sɛ na lawyer Franklin sɛ obi yɛ adeɛ a ɛyɛ wrong wa wo a bɛsosɔ so bia so you are doing wrong thing na mu nipa obetumi sisi o esi deɛ ɔyɛ wrong thing ano no wɔn ni police wɔn na wɔn si
adia enye mbra ana emfa de kwan ano e police enye ye na ese akɔgye junction e ko CBA sabe na ahimada da eye no ano nemu e police na ese ye dey isia enu ti ye mesen se ye na jazz kan se ye frɛ na commander ne kan ye frɛ divisional heads no this commander BNI nso nyina se de ka ke chiri call so no as se de se asan beto ho bio tiensa no nya final meeting se obi tinifie ne ka se o tinifie nti ye o ye no o tinifie na eye kro so a otimu o ye sa de na e ba dia na do ba ka isa esi so obi betina jempra no so tinifie no so ye hene nam so me wura na dia jempra heaven sa na mitimi campaign dia se ne o share power nti kro no de eye wura dia obi timi ntina e fa ba bi and share power. And to be any to say, any approach for Casafana and Tra, Yaba regional minister in a day. Asante. And I can tell they know the Nana Jazz, a kind of big couple say. Then to me, we shall say, so being trying family, say, in the fear. Can say, better than saying, Gloria Frey. Trasa Council lawyer Franklin. He busano advice. Say young coach permit and free. Johnson them free court. Namuchi to Senator Franklin say. So obi ya dia a wrong one. What was so to be as we are doing wrong thing. Nemu nipo meet Mrs. O. SCDA or wrong thing I don't know. Only police. Woman no musi adia enyembra ana emfa de kwan ano e police enye ye na ese akɔgye junction e ko CBA sabe na ahimada da eye no ano nemu e police na ese ye dey isia enu ti ye mesen se ye na jazz kan se ye frɛ na commander ne kan ye frɛ divisional heads no this commander BNI nso nyina se de ka mu ke chiri call so no as se de se asan beto ho bio tiensa no nya final meeting se obi tinifie ne ka se o tinifie nti ye o ye no o tinifie na eye kro so a otimu o ye sa de na e ba dia na do ba ka isa esi so obi betina jempra no so tinifie no so ye hene nam so me wura na dia jempra heaven sa na mitimi campaign dia se ne o share power nti kro no de eye wura dia obi timi ntina e fa ba bi and share power. And to be any to say, any approach for Casafana and Tra, Yaba regional minister in a day. Asante.